Yo, Amadi share Ghana for one hour a chichine abenche. Bafo kumi achen doma aduana ntuntum de shi kronkron osane ye yoko PCA ne nanane barima antwi odika na oye kontase hene ninua ba amaketo a kochichire aka kurum ne nana nimpon na meka sei ne ba akuakon sampane soja man na otikuma setafo a efrene uyie no ne nuanom bi ne Solomon Bennett ana o sunya ye frene obroni no ne nuanom bi ne Kwasi bedi akon na ɔte nhyiae so ɔyɛ adwuma wɔ Brewery ne nuanom bi ne bedi akon dentist na ɔwɔ Ashtown me nana amaketoa ɔne kɔkyekyere aka kurom ayɛfrɛ hɔ amaketoa kurom ane abɛyɛ kuro kɛseɛ me nana nimpondo no saa so nti no masoma meka nyinaa sɛ na asantehene ɛyɛ me papa enchikafo no ebia mano entimi entra no de biara da sanse me nananom atuyemfo atete na kase mama ya no entra ohimpon bia enti men kasa yemu nyina no na asetu ababio tunfo mebo mu asema no ba bia megine biara megine tum se oye himpon oye hinkese na mum onye king na onye na asene se kase obi ye king na chi hene bia ni hobiom oba Spain na ye wo king wo ha na chi ye ni hen foforo bia wo ha biom Morocco a ye wo king wo ho na chi ye ni bi wo ba bia biom Denmark ye obi wo ho Norway ye obi wo ho Finland ye obi wo ho Sweden ye obi wo ho Saudi Arabia no ma ye obi wo ho bachi no ye ni hen foforo bia wo mane no ba bia ba Ghana Paramount Chiefs ne wo ho nti se obi bechina afidie ne so na oka senia omusi yiyire omo kasa nkanka asantefo adehia sebi mpreduasa omumpe adesua omumpe school ko yese adwadie nkoa no nti nia abeto omadwenim a omode kasa enyina ne se na asantehene eye king ono ananum ne nkasayem no ade mina na kwam twitwie efri na asante hene na asetutu a odikai ne so no nia omoye ne se ye ka asante man nyinaa bomu ananom hemfu no nyinaa ye ka omo nyinaa bomu ena omogye tum mu ede me ato oma no se omo nyinaa hene ne me omo de ani de ma me na ene nche se togwe afede ehye nase enche se pagya kotwere owo sahwimanim ehye nase
Samunim abakosema. Meka mo na maka mo biom. Se osagefo osiade ye agimambadu a odi kan. Aya na mo kan bibi se obekire ade ewo Kumasi. Mese enye no kure o da. Enye no kure o da. Eyasema beda ya asem keka na abetomosum. Na okire ade wo sunyan state government. Ansan ye ba befa na amana akodi hene. Enti se mo kase obesai kire Santihina enye nokure o da. Sanse domama ne di no ho 1300 na domama no ete ase. Na kwaman ne wo ho ma kire sa asem we mu aka abakosama efa domaman ene asanteman ho. Domaman bebo asne 250 over years. Ansa ne be form asanteman council na domaman tiase. Sene mo kan no makache mo se enye nokro da na muntwai sansam na bloggers na munim ade no a sebe manko school no a mo betena ntintanfidie no so se domahene osajufo osiade yo Dr. Ajimambadu oka asem bia ho ne munya aduane edi na asem na oka no aba ewo mu ni de enya de amopati o se otan Santihene ontane de biara da na ya bakosa nchiremu na ochirem nia asi asa sebi mon kwara ne munim na ye ka chia no a opese otene no eno ne aha nchirema no na ni kuro no so a all di munni no opese kuro no be ye kra behwe no se asanteman munima ehemfo amwo asantemani mu nyinara mo na anu ne ye wo mo a enam sika bia munya enti ye famo abedi hine no a seven predecessor munima bakosem no Opoku Wari the second osajifo osiade yo Ajimambadu ne man Ostopo National House of Chief Echo maka sasem weda bade bia montie mutie so amanfamu aba tintinti krona ne yemo maka sasem weda bade bia manfamu aba tintinti tra ye di amana akamasum no eno ana mafa momompe no kratie monko akaisa ewo manhia National House of Chiefs se hwane stopo okatachie Opoku Wari the second wuya na sedutu ababio ebefa na bampoma no se hwane stopo no mani jai National House of Chiefs Ajimambadu kachire ni plain say nana we man hine me man hine unti me fa National House of Chiefs akonwa entra so say ti say wo fie japade asantema ka be de abom abede amawo no unti me nye ne sa e wo fie abram ha bi o chire man ne to asmu beto so aba osagefo osiade yo Ajimambadu only be president of National House of Chiefs that is 1977-78 senne National House of Chiefs presidency no say rotate ya ye di ni rotation we ba na obetwa ne terms either 4 years or 8 years no otwa wi a
yeto aba ne foforo aba yeto aba ne foforo aba osagefo osiade yo Dr. Adimombadu a odikan one de san hihye ne baaye sabre na aden oye king a wode osagefo osiade yo ne si akonwa so osai kire no na so otumi hwere ne se akodwa ma obetena nkyene ma ode ho abufuo kura no ebesi ne kura no mingi ni se santehini bia eko National House of Chiefs monko abakwasem mu na munsua bibi na munjai adwadie adwene a modo ye tintintin ewo ntintamfidie no so no nia ama me boafu nkampanyinfo kyese fie achi ni abofun bia biom nia machire mo afa efa domaman na santeman ho no keni kwanse mesane babe kasa biom na so no paya ni esende bibi mam no anwumre esende bi mame na eye ihumfomiensa bia sebe bato no benyansa a beni nyansa ewo betima be free asmaja abetna ntintam video say ye ma osagefo osiade yo warning se ni nsem okeka no ye betu na konwa no so na ye de nipa ofra na no momfama no ntwitwi fom momfama no nkotwitwi sumpuna so ye ka sumpuna so a ball so saa himfo miensa na mo betena ho no se mo ye jase no se mo ye continue no se mo ye mama hino mo betena konwa no ntintam video so mo ka asasem no doma konwa ye ntu nipa wo so doma akonwa ye ntu nipa wo so na me ka manasi se hini bia na wo bedi akonwa ukuro besore tia wo be ntokwa no na wonya dishi kronkron asomanya akonwa ye aduanafo akonwa enso saa nananum tibon kosofo no atuma tena ase ama asomanya akonwa ye agye koma breto ni na nya ni ngwasesem mamo enya aniwu sem mamo mo fra mo himfo biom akonwa ye aduana akonwa ane aduana ni ba te se Kwadwosafo kantanka ena se na mode akonwa no man no onfiri krom woni nti odi sika abeto akonwa no edi nti onu de Kwadwosafo kantanka nyame kese nyame nua onu ne ye tware na so afiri krom no ye mane mam nananom atankodwa mo wo asoja mo support sansem we no sabi nyansa be frɛ ni nyansa ye ka ba dwene bibi atochiw se benko cheke ba dwene ma eye mo saa himfo na mo asoja no mo yare so osagefo osiade yo Adimombadu oni twaka bi ewo asoja die ntinima ni nua oduo ni mapa wu ya ono ne mekofa ne firi wo se ometena ipatam ne onye osoni ma oduo ni mapa eye sabra na asante ni oni ho ade na mankofo na ma munsimuti ase ewo ni wo kwan so munnim nyansa saa ihemfo nkwaseafo na amoka asomdwa no osagefo osiade yo Adimombadu kwakura no nyamunu mudi nana oduro ni mapaw achi ene ne ba doma be sai kire no be show last respect muduru ho na ya tututuo na ekotwa light ahomam no ma sumba himfie wo nyina no mu yira free edu se yesie doma akonwa no
mo ani na oduro ni mapawu echi ene na amado ma ahwenkro nya mo no mo de osagefo osiade yo adwumbadu a otoso mienu doctor mo de ni besi akonwa so na ade ensan ya nkwanta yira munsimuti ase ewo aniwo kwan so die ntirima osagefo osiade yo adwumbadu pe se obaba be clean up exercise ewo asomadwa mudi aprosi for 150 kogu krom se mo mane makronum die ntia oye prekese jamandu ofiti kroti a ne ho age afiem I don't know mikro nyina mete so minim betena ha a musala mo hoye aduana piesie kwambe no fa so a doma efri asmoja esane ko akwamfie bra ho no ofri oba on say mabakosa ne mo history no ene mo nchechire mu no mo amoya no mo contradict mo ho doma akonya ne ewo asmoja na mo ko akwamfie na mo free ho na mo ba besere ko doma pam kwasia narration ajimfo nsem keka hunu kwa yana are oye konfo panyini wasoma sante ahemfie mfie aduonu enum meka cho se wo ye kwase o ton wagimi unim nyansa wo begina fidie ni so a na wakeka wokokoso asem sana obi bekeka ya ye ma no kwane no nkotwa dwoma ahiniti na miniti na opachew onam na ahemfo no so na opachew sabi osagefo osiade yo on kasenti asante hini da asetutu ababio openso nyame kese eyemrane keko ni yede ma wo mo osagefo osiade yo no eyemrane na asetutu ababio tumfo openso nyame kese eyemrane ni yede appraise won ema won so enye tumi bia no bia wo so wo tumi a nia owo tumi ni Yesu Kristo ono nkwa na otumi di wuo so ne se dabi ebeso amawa wu se na memewudi a woni tumi bia zei na mo begina mo kasa akukros akukodroso he no edu se wuo ba hyewo na se tutu odi first okwa ni ebonu tuo ewo praso river pra or crossing the river pra no ni ebonu tuo ma otit beja no hwi no otito nso mu ne nso de ne koye samunim sa ba kosa ne enka nkire mo a ye weka na omudware na omokofa ne ba na ombesie no enye no kroton go to short history of Ghana ne kopesa nkata ne bi written by Professor Obriboahin Aduboahin Professor Aduboahin and AK Boa Ama monko pesa nkata no na monkan the short history of Ghana na monhu kwa na ofa so a oni konfa no chene nam be kwa akon crossing the river pra near bone tuo not top river pra mu river pra de ne koye ya kasa ba kosa na kire moda domahine oni asante kwaman hine obri eboa sabe ne konfo ya mo an wo ho ya bro on sa chi ni twa ni ti ya be hyefa e wo domamanim 19th to 23rd e wo domahinkro
Osaje for said dey admobadu otenasia niane na nsisu no eye obri eboati atro challenge ama mo se mukosi obri eboani ni tiri so a monkofa mra ni yemfa weni nko akai ni enko probu ni ehwe se eye asoma oka ne ye nokra na se enye nokre mo ba mo kasa aya mo nka mo nkwasasa na emfa ho Asante Confederation obi atimi be join bi o obi atimi be join bi na o join no hu sen nia aircon no wani nje ho a osane na so obi ko join Confederation na ne nche se wakon afa ne no mu a o hye wase konfo ya na se be ni sua nyansa nkasa akokodoso tumi so ne akom na abakro no ne mo brand no na mo de obo amanfo kro no se mu wo aduro a mutim eye nyankomade e ma be de krata ma nipa na wonso o madwene mo emre no no mas diska abre mo se mo ngini mu ni ne mo brand no ne mo nya sika ne mo ye ne mo ye evangelist kwase wa katara de abosonsum eye nkwase adwuma eye fie adwuma wa konfo bere ne ho eye nitida ne krono amode abewura mu nti sikaduro nsem amuku nkrofo kwa na be ne krachi ni bi te sa amanyofo oye doctor oye professor oye lawyer ne aachi obi abase munku no ne mo fa ne mo janya de mame ne me wene enye nyansasem na mo to ne mo di sa abone no na se Ghana constitution ni so enye nti berebe ba court abechi be ne berebe ba court ne ba fa kwambi so ne ba defend be because the judges ni so agisika adi aye pomponso no mo te ho na atemuo ewo ho mamo nyamo ye nyina no hweda mponyankompon watam din ade esese onipa wu preko pe ani wu achi no atemu wo ho ma no obi nkam yenti a ade Kwame Nkrumah na otan Asanteman Kwame Nkrumah tan Asanteman ni hwe suku ahoro a Kwame Nkrumah be si Asanteman mu otan be sesen ana mo kasam na ya no mu wira afiri aya na mo wira afiri ne mo keka na aya mo nko no mo nko cheke mo behu Nkrumah Trust Fund school dodo a obesi no Asanteman mu SCSC University di amamo adenti na otamo na university mo friend Kwame Nkrumah University kwase hunu bi ti say yana aro ye konfo wo say agono adeni da no frame ya me no ye kasa me kire wunyansasema wudi di matoma me di obi a nka be sa se wo me meka no radio so da udi amrika ntentem eso obroko me number adeni na wo me nyi ne me nkire wunyansama wu ma bo mi dina che o me ye frame bafo kumi e chen doma aduana ntuntum de hye kronkron wo adura kumi wa brochira meti se be wo wa kumi wasiafo akonfo hunu konfo ya mo na onka obiri ebo aho ni domafo ku nu twa ni ti akonfo ya mo no ankasa nkasa wuye konfo nochi ne onka na asetutu openso nia edikan ne first na o tware wapra ye ball tu okun no ma pranso odine koye mpesam kire mo se akom hwinim muni tumi bia mo de ye hwezei na sebe enkwasefo ni di akire man ka je se boso ni bisi ye fie
me na ba amaketwa o ne de esi nyamfa yamfa nya hwe ye obi si kira tansie fie ho ne mete yamfa nya hwe o se dan edi kana me no kasa no komfo ya nana me fra wo no me ka che se me mama no ntra san se ye obosu ni bi si ye fie o pe kura bra be fa ne sa no fa ko kan wo de no ho uni mi nyansa me gina fide ne so entrete wo san kire do ma se ne o yonko bi du no do ma hini ye hina o ye lawyer aba agina tum e wo Britain ba agino atum asana all bagana na oye one of the senior judges high court judges e wo Ghana wa bone bra say judge wa bone bra say manhene abone bra say businessman onu ni kuro ye di twampoa abo bia be dore sade osua prako se kese Ghana ye penhimfo a bani atia ya kare miensa kura ani first obeto so mienu enti se mo famani ne ane ne a mo fa nkone so Asante bloggers memu nkosua bibi na munja nse nhunu no edie no na obribo ahin jai wo abakosem hunu na wo keka no wo abakosa na wo ka no enim nti meka cho se jai doma efri akwamfie ye gitum bede ye de ku ne jinsase a ye gitena so nyinara na da bia da ye ka se eni antentem se ne ani se biribi ebeso ama sebe ahafofo a be sore se asase ne ye wom dia nka yama wa metena ho because ye betena boma no ebetena tepa no ebetena abisim no enkasa abrɛ ne ye bepam mo na mu ninyan obi beka abakosem bia de doma fo betena tepa no na asantema ne din tokwata won na omu dwane na omu kobo ma na on din tokwata won mba bisim na omu din tokwa tro meka che mu se sa abakosa na moka no munkwa na munim eni buku bia mu madi kana kase abakosa my friend say history no there were the two sizes your aura no written na ora ne de ohini bia be pese obeka ne de be ye de doma hini de one ne kutwa obri eboti a otia ne ti no so sama obo a ba bia mukosire na ne ntika ho no monkofa mra ne enkofa archaeologist na o ma probu train ne body no say ne de a eye trosam ne amudi no munjai sa akohwisam no na men de madi kanaka say na asante hene otumfo openso nyam kese ababio oye me papa nchinkafo oye me papa kuma mano entia ne de biara da mano na me de be kasa no me de be kwatwitwi fom na se menya ne kasetia no me de betwi fom